sensitive so mo somfo ekwe ntwa na sabe me gina me de ensem e ba begu aponsoma wo so wanya biati aya na Ghana for asom kikan na bosunu we mu paade se etwa ye ni ekoku kumase a ensem apie firi kumase ba in fact enye na me ka o se dwumaku eso ya sen asabe me gina me nan so ye Obatampa travel and tour agency for na so masin asabe me de sa dwumadi de ebre wo ama wanya ahye o se Obatampa we travel everywhere baby a person okobia omo do beko ama wasoma adwo kama na da sande me begina ha ede nsem a je se arroho nsem we se wonti bi e kra na wo de wani kohwe na je se esu adware wo se tam je se ye nua ba bia ye kokuma se frɛ no ahenkan afia ahenkan na wo duadua na wo tietie ahenkan no a na ne papa ye obi a odi mu anase odi ahenie na ahenie ni mu ansa ye nua ba afie be den ebe pie mu ba nti na wo se ye frɛ no ahenkan edi ni mu kyeremu ano na kyerɛ sɛ ɔhene ba anase ɔhene first born ne din ahenkan na ye nua ba ahenkan ye obi a ɔyɛ business lady a kyerɛ sɛ ni kunu ɛwɔ amonone enti ni kunu de niema brena na ɔno so de egu online emre bi kra me frɛ no ma ɔde niema ahyia me online kyerɛ sɛ wo frɛ na ɔde niema na ahyia kyerɛ sɛ business akuwa ne sa na akoyɛ sɛ efie ɔno ɔyɛ lowly kakra ti na ɔ sɛ ɔpɛ hwɛsofo anase houseboy bi ebe bua no ofie no we na fofie atoata houseboy ya ye nua be ekofa no ba fie na kyese oye wudifo anesa na omo pese omo beku sister ya na so omo kun na wie anesa na ekun no mu hwehwemu na kyese ye nua be ma James nkwa na ye adwuma no na danfo bi ono so de John eno so kan na kyese omo di sa nyamensemi enti ase James girenim na John so gire kire enti omo de se kan wo abamu anase ye nua ba henkan a wangu no ena baako efa wo mafuno edi bo ni tima kyese omo wie ne pasapasa asemu eya reho na we na ye hu ba bia efa anase ye hu krofo kwa anase ye nim se houseboy no kwa ne di sa adwuma we na hwehwemu ama ye hu se ne a oka ho no so ono so yakwakonya ne ba bia omo de car ne kokoton ye nipa oto car no ye utumi to car pepese nka ho ai mesrew Ghana police for I salute you this morning. Mo ye madwuma ye pa na te say abrantie mo ye mienu na danfo na oka no ende police anasa police for nsa esomo ena ne aka no so ye de koma na ono so otoye no so police for na negusua edi nsa woto se ne be ya ye be hu asem hwehwe bre na ye de abehwe amanfo me so ye hwe adasefo the media ma no ko cheka hwe bi steady be ya o ba ye hwe no ma efie no ebetuma fi akon fi pa man say Afia henkan Kofi onya 35 years oti Kumasi e di mo tim talk about Ampayo ne mo baby and the fee na kasa no e apaso mini site na oti Kofi mami e business woman ne mo oye online business say ja okun di never fa bo cheba no they are told the Facebook page na ko fire order no they come out mu ta kasa ana adwuma na tibatu e dey man na Kofi edi kan no ma ne no ne ababa bi nete na oso ababa wa enche na ente mo boys na ababa wa na afayefu no no nkasa baka ahwe ababa wa no na omukọ saa akubu o se we de dey saa de tede a ma me mpe bema na me ne bema mpe de bema de at least obetuma na de kakra na asasa kakra ana agent bi ono so won kan ebo modern elenke Johnny ede ma no say maame Afia ahenkan madawma banya obi ama obetumi na tena Kofi abrante ne be tena maame ne nchen no lu 2 weeks kra lu 1 week kra ana abrante ne awanya ntie 22 years join alasai Koku Kofi because say this adie bo maame ne kwati na odi sekan esa wo no na Kofi na enyo no kwa na yes adwuma no eninti apostle bomode ye dwedwa mu ekoche abrante no na abrante no poso of maame ne car efa maame ne iPhone of maame ne sika na car of iPhone so na obu kan no na enema gumiye ana maame ne kaka Kofi so far the thing na ne say apostle for me car abrante no wie no John say enyo no kwa edi bone no ndem ono na danfo a efe ni James anoche ono so appreciate for nti maka aka ho ameka say appreciate for aka tika nipa mienu na James no ade o nyina no say
ono no eboa John no na danfo no ma no kun ne madam a one ne ti efie wo apaso wo owo sokoban payu me hu de men campo enti o se ba kono ono na ne contribution ne den Kofi ba kono no contribution na ne eyewa ni nyina ne se abrante John no ka kire efie no otimu no se o expect adam foru ne mo osra wo mountain mountain ho nyina se o he na da ne fa James anoche nti oba o mo osra na o fie nti o mani hu no ena ja James no so eba efie na se ya de oni John atimi agadaada nti ja ore na bua no emom de aba bo madam no ekwachi ema ne tofom na o tofom wiye no ana ja mo se kai e we se je keke na ifi ma me ne ye ewo wo na sana ma me ne de ejemu na any kind of ma me ne eye call nti wo call no ye no na phone no e ma me no no na da for to say ma me ne eje o ka eje no no hu sa se ka se bi wo akire o because ko adidi asmabo say no for kan na fin ka se na ma mu hu say James no ene na dan no John no na as adi fa ewu no ti James and John Kofi James and John they for me Angel FM. Hey, omo nyina so very young go James here on the gina ho na hwe John yin so the Kofi the ebusanfo wo man tam na ebusanfo nya hwe de se emranto bi I think focus so amwa na pepe yo e no mo yin ne mum agent ko na ono so edi sa adwuma no e ma don no e be ka me ma me nsa ne de Kofi ntanya no so ono so no a police force so e da so a akutadu mu a omodo so do so na ebusa John background instead of be obo se da say no paboni ni an so yen paboni ni na oni bibi fa ho ana ano so ade a ebusanfo na ehwehwe ntwe na police bi ko so ehwehwe ntimi information kire say John no ankasa no no da police wanted list so da o yes say sa John wo sa na okromfo wadi kan kura awia bi won kran ha ansa na wo ba kumase abekum ase awia aka ho no ti obe asam ne de aye nwonwonan Kofi sa pepe na wie ye call a pastor ho no na ebusanfo eka say the police force eka che omu say nti o manya fi John ankasa na num na ono kwa fi akra ho ba bi na ono kwa ko ba ne pen nti na o pejuma bia ye nti na no ho de ko bo sa agents ko na agents no so e pejuma de ma no ti no ono ade a obo so ebusanfo so atiti sa epi principal na me da se oje bread train me because it be ko esuma sesa be obatampa travel and so agency for na esuma se am dey side dwumadi ebro enano pe obatampa for die akwantu sempa papa me kra ekwie ntwo be mu na me na mfra mamo umana me na for obatampa for omna ma no egu school na oni omo endi komo Ghana police for I like TV and as attention TV and an opinion bomb basopane edwuma pa moye na me pese me bisa say e de ntina police for mochi obi a wadi ewu hwe sister ewu ya we wan yare obu we ya chese wani gusu pa ekun na police for me so much abranti na mo de ade akata nanim me so ma de ntina ya moye sa e wo se muyi nanim na me ekwentu akra me nya na me so me de wo mafo abonitim so Ghana police for mo hwe sa ade en mai ai mamo nkato mo ye hu mo ni na ye ko hio mo ba bia ye hu say yes akoi oyewudi for na ya pe ba bia fa adoje mo me da se se wo twen makra